free. Papa Mukama Mukana so woman you would there. You are one pie woman. And to me, you come on in pie and the amazing come on when you're me. Messy firm and the Memphis Bible. Bessie as a Kurubi. Aya Yakofo, na Aya Yabasur. Nelson in Lara, yeah. Me will forget that on Trada Massa. If you don't know about Kurubu. And to me, you come on in pie and the amazing come on when you're me. Make a day, oh yes, sir. Me rebound one chain. Matinde, Ibo to me, Jimmy, Semisa, someone. And the national brother. And the brother said, you know, about sorry answer. Right, about paying. You're going to have a morning. And yes, I know I buy a check. Also, as I said in Arura, in Munyam Emma said, would you make a stability? And what I want to believe in Abaso, or my own open, already have upon a far, what's a more? You cry, dear Bayer, not even one more day, yet you know whom the moon has said. I didn't see. I don't know. Everything why so that we are Panama. As I find you now, I don't see the Munasu about say, I'm on panel. I don't know why that was it. Oh, you are used to the Amen. As I said, I don't know. I do agree. I didn't get it. If you don't have then someone will get papa. Because I also get bread. There was with me preaching 4 times a day. But that's a never bread. Now, say, or bread. So that could be preaching. Four times. The other SD by LNJ White would be actually more than 10,000 without that no phone. No, Casasa, let us say. Here we say, Amen. I don't know, the way about the way we are at the end, Casa had and Pan to fully air to the one. People are told that I admire you. Jesus, a preaching, so I admire preaching head and power. Then so, yeah, I didn't know. Heavy and crown, not what Papa said, what the man and I look on and young. He said, I guess I'm about. I'm also one thing here, so I know Cassandra, I saw see any other premo. Okay, and then they want to want to so. Yeah, everyone will say, Bible, the deal, and that's all. I didn't Bible, every Babylon, a Babylon. And the patch as a Babylon, I was a woman, and I said, Crata, and a beautiful over the man, and Mama, and I Crata. The Yasa also, they are carrying what a woman to Crata, or the dear of the man, and the guards are as a also. And it's in the Bible, the Dino, in Yaye. Everyone will say, Radiasano, or General, upon that, I would get a general Hebrew. And about also the general Greek cousin. In I am awesome. And I am not here with an answer among the Captain. Your property, you know, then we said Bishop Athanasius, or the compiled Bible 83:67, and compiled what I said, we need a moment. Yes, you come and be a open. And Mama, we and some of our can kaya between them and one. We and Mama has a Kana, sorry. Yakanadi and Kana, sorry. To the news, I'm all news. Into distant churches in a year. Over the Akamapa, actually, that we are not to be copying. And I'm sorry, National City next year. Who could know our last year? I don't know the idea of Old Testament to New Testament to or no, or less than and he said, so wonderful, yeah.
Yes, you have me. Sir, on for you. I said, and then will be a use. I saw it be any Kobian, and some Kobian, and Barbara, the who said, and look what they are only free book of a person of Barnabas. The Barnabas didn't that show, or more rejected the church, and also or more rejected shepherd, and then other books. First Element to Corinthians, more rejected other books with the Gospel of Thomas. Acts of Thomas, Gospel of Matthias, Gospel of Mary, and they will play Apocalypse of Peter. Peter, so each now will be that book was rejected. When we have to know, we never go. And the other come Amen. Now, and as we have also near repair, the Lord asked someone here to also. Near Bible types of Bible or types of canonical books, types of canonical books. Bible Bible in a whole the Bible no Bible and Roma and I never say I don't get not everywhere. Because I think I work in this version and they want a version, they work in Jerusalem version on there. Good News Bible, then I make and it's a Good News Bible, Jerusalem Bible, in an idea, 27 books here, New Testament, or maybe 2 more, and a translation of my year, different breed. Now they come, Bible, how to are, GDF for the and soon for the Kuruma. A bit the young crop, now only so almost never porno, and they have a baby. You can get a no pass on myself, and you can carry as the idea said to my own home. And about to me a pop the right answer Isaiah 34 verse 16. Boy, everybody woman no can kind. No man will be a kumpu and cat. Now, if it's a for a mono, the Radiano and Ashe, and no one and an aqua. Radio never said, Bukuma Anira. Now, a negative book of Revelation, Yagan Kai. Now, it Kai, James, in a radiatum one. Never be the James in one. We had James here, or yet a Radimia, or only a Kuno, or here, Herod, and I have the Greeks, not President America. Sahendra for Okum Radimiano, James. Almost maybe or 2 movies or 2 or 1 corner. And Jameson saw Jesus Christ, Nancy, and so one of guys on him on the 2 corner. Next, I want to say, and then James from my mother today. And then I didn't say, I'm going to sir, I ran in Yano, I ran in Kuno, I ran in and say, James got by the disciple. But also on them, now they give you a good girl. There is a place to be a non-pensive. People in and our parents are and woman. Together, a woman can be a while, almost one. No, all the rejected and woman near the woman. The F5 pieces, no, there is a pieces in general. So the book is addressing all. So I kind of want some purpose. And I know it's a good one, I won't come. And yet, there's a more potential so. Say, you can't say, Bible, I would do what any kind just say, any kind do for Bible, Jew, I Israel for all Bible and a piece of horse, yeah, Bible. Do for Bible, about phone count. Do for Bible, use Apart from a big encounter, all my apple for any, no one can come to GDM. Any kind of chance to do for all Bible, New Testament encounter, all one. Now, because I do need all my annual radios to any almost the said. Almost and then a deep one and some all apart from the encounter, do for any issue about New Testament, and almost use. Old Testament. Now, sir, a pamada
Genesis egosi Malachi no almost to me and son. Five books of Moses no. Almost no Torah said the moon no. Five Genesis, Exodus, Numbers, Leviticus, Deuteronomy no. Almost couple of friends are book or books in Torah. No book no. A book of Moses. Yeah, and then Moses and training in our ideas. All about the book no dia. Five books of Moses one and the pen training in our no obi trade eka ho ono person clear and you know one e muda ho but so far as e bo Moses wodi say Moses owu ha say na angels abia around the sea no na tell say and then Moses the clear there's a Moses clear there's no one there na Moses the clear but e rade na say one but the answer no you be awon me na be get and you book of Samuel in the also. But yes, I'm on a trading in Sunday and other Bushua, anything come was to see. Now, the very will say, get 10 years. Now, you're penny. Yeah, many until you must see. I could get in you. So that almost the election in the head by Thomas David. Say, make us a mechanic more. And some of that, so they come about actually no see what does a war and trouble is here. I will just with you a war of sounds and actually only hallelujah. Yes, I mean, you may any moment. You better said, then you are in kind. That's yes, we got us a most of clear most in 1 year. But yes, by the other one said, okay, you don't know, and just a most of can you will once and there will be a can you will once of you. 1 year, one of our can you will once. There was a no person in so every one. We did the parts, I don't see you. And also, the ever a deep one also. All friends had a deep one also. Ni beam. Hallelujah. Moyankan. Aha. A deep one, what country, also good, no much of the sun. But you got the Motura, the beam, and the all get to be also. But to be also where the writings of Yakan or some Sunday, Bluebell Sunday, Yakan also, and also here, what praise God. Did you follow? Yes, all me. Upon that, in the only upon that, in the Tamwa, Jerusalem, and say, Titus, on the door, Apostle Jerusalem, Kuno. Now, Emma, Bruno, Adane, Bumba, boy, and then it said, Apostle, as was said, almost said, and I did absolutely and I will get something, and what you know. Almost center of learning, do one or what is your piano? Let the Jerusalem but Jerusalem say it, or I call a good dear fellow, Jaminia, Sadamina, and what be two for how do they almost center of learning? And what I said 100 more council of Jaminia or SCI. And the foolish guy, yes, we will actually Vincia or Hamuno. And the foolish guy here from council of Jaminia, only in Jaminia, but and only in the fellow Jabi. You see, again, only friends is here, Bruno, very Jabi, the council of Jabi. Almost here, all of the phone every chance here. The abuse of water to the care you for the all of the tin yes, we will know it in Vincia and a two for the abuse of water all of the tin and I was out of the subtwagent and was all of the say. Subtwagent now abuse of one we so all that translating I free upon the only buy. So I council of Jabino, 800, and we got 4 Asia, all rejected.
ɛhɔ na ti obi wɔn kɔ no ɛna wɔn afa apamɔfoɔ no asɛm biara ne bishop wakyerɛ bi biara na wɔn de bi adwuma ɛni ɛhɔ no ɛna wɔn pɔn mi nyinaa praise God ɛna wɔn ɛfa 39 books saa sɛtoa nso ada books bi kɛkɛ ɛka ho a ɛno ba bɛba so ada books bi wɔ hɔ a ɛka ɛka ho na wɔn reason a tiwfoɔ no ɛde reject saa book no emu bi ne sɛ wɔn fa ne sɛ ada books no ɛnka wɔn ka no ho wɔn books no a tete wɔn bɛ nipa kyerɛkyerɛ no to wɔn no books bi wɔ hɔ a ɛnka wɔn ɛdi books no ɛka ho biara ɛka ho no wɔn fa ne deɛ ɛka ho biara wɔn ɛrɛ reject deɛ ɛbɛ kɔ amɛ kɔ books bi a na wɔn reject yɛn no nso ɛdi akyerɛ no ti ɛbɛdwafoɔ no saa ma ɛdɛ asɛ ebisɔfoɔ no na ɔmo wusu ɛwɛde asɛm no a yɛ yɛgyina sɛ ti yɛ no a ɛba Greek asɛm no na ɛboa bisɔfoɔ bebree especially azɛ asɛm a ɔka yɛ sɛ virgin no bɛ nyinsɛn no wode bɛ Greek mu a na Greek ni mo ɛdi wusu no virgin ti na ma asɛm no mu yɛ ɛna mɔlɛn baasa wɔn de kɔ Hebrew mu deɛ na akɔyɛ saa ababaawa ti na ɛma wɔn sɛtoayɛnt no anya ahoɔden mmɔ ɛkyɛɛ baako no na ɛwɔ sɛ nipa bebree naa nso ɛbɛdi ne mmɔ ɛna wɔn hu sɛ one wɔn koraa no ada buusu yi koraa na wɔn nka koraa no ɛnka wɔn deɛ ho ti buku biara no a ɛnyɛ Hebrew ɛne Hebrewfoɔ wɔn biara no wɔn mpanyinfoɔ na twere biara no wɔn ɛregyɛte yɛ amen ti ɛsɛdifoɔ wɔn nso buku bɛyɛ mo nyinaa ɛbaa no ɛne ni sɔ ama ne paa apam na daa ne saa didifoɔ no deɛ ɔmo ne abamoforɔ ɛni ɛne akyerɛ wɔn ɛprɛko a abɛgafoɔ no hyiaeɛ ɛne ɔmo reasons a ɔmo ne ɛregyɛte Septuagint no didifoɔ no ɛregyɛte yɛ Septuagint no a ɛsi nipa deɛ ɔsum yɛ kɔ translate yɛ no ɔmo regyɛte ebu bi ɛkɛ sɛ ɔmo regyɛte yɛ akɛsɛ ɛne Greek translation ɔmo regyɛte ɔmo fa nyɛ duma ɛna saa translations na ada books bi ka ho a ɔmo translate yɛ a ne ɛka ho bi a ɔmo wie ɔmo hu no sɛ ɛnka ɔmo sɛ sacred canoe no ɔmo ɛnwoma kɔnkɔn no tetetedeɛ no ebi ɛnka ho ɔmo ni nipa koro a ɔmo twɛ yɛ ɛna na ɛka ho wɔsɛm kyerɛ ɔmo sɛ dodo na fi sɛ Daniel book no na ɛnka ɔmo tuufoɔ canoe no ho tetetedeɛ no ɔmo ma kɔnkɔn na ɛnka ho bi ɔno pɛrɛsi bi ɛfa sɛ deɛ ɔtwɛ yɛ nti na ɛna manfoɔ ɛka sɛ ɛyɛ ɔmo ma wɔn bebree paa sɛ Jesus koraa ba ɔno koraa yi saa nnoma no bi because tuufoɔ no ɔmo yɛ plan anaasɛ ɔmo ne lefura ayɛ ɛna ɔmo fa sɛ book no ɛka ɔmo ɛnwoma ho na ɔmo Jesus nso a wɔwuli no koraa no nso ɛba ayɛ nso a na nso akɔɔtu nsɛm bi afiri mu deɛ a ɛna ɔmo nso deɛ ɔmo fɔm nsuo no ɔmo yɛ no ɔmo nso wie ba ɛm sɛ ne ta no ewiemu no akyerɛ sɛ saa teori no ɛnyɛ no korɛ yɛahwɛ no BC anaasɛ 168 BC yɛahwɛ no saa mɛka mɛsrɛ mo ɛkyɛ bɛfi akɔ ase ne abafam nyinaa boɔ mo nyinaa nti yɛka BC yɛka 80 a nipa sɛ yɛka ti BC ase BC yɛka BC a sɛ before Christ ansa ne ɛbɛbɔ ɛwɔ Yesu no ɛna yɛka 80 nso after the death of Christ Yesu bless ɛti 81 ɛyɛ paa ɔmɔde aseɛ sɛ mboa na boa yɛn nti ɛhuru sɛ nyame ada wɔma duufoɔ ɛnkɔno wɔ mo Bible ɛna mema ɔmo brata ma ɔmo ɛtena aseɛ na ɔmo bɛkyɛ sɛ apapɔpɔri nyinaa ada ɔmo pɔpɔri mu hɔ a sɛ ɔsadeɛ a na ɔmo no ɔmo ate ɔmo afiri duufoɔ no duuni biara a ɔmo nso Protestant Bible biara no ɔnyɛ duuni papa ɛna ɔyɛfoɔ no so wɔn sɛ Samariafoɔ no Samaritans no nipa sɛ na ate Samariafoɔ ho asɛm pɛ Samaria ma ɔte nipa sɛ na ɛnte Samaria ɔmo te deɛ wɔn kora bɛ owi ase ɔmo te di deɛ pɛ Samaria kora da hallelujah wɔn na ate di pɛ nso wɔn yɛ Samaria wɔn ate Samariafoɔ di pɛ good Samariafoɔ no ɛyɛ
Jewfoɔ emia no wɔn mo sɛ na mo nyinaa mo ate wɔn mo asa Samaria wɔn ka Israel abusuakuo no ho na wɔn yɛ bɔne ɛma Onyankopɔn abufu wɔn ɛma adiifoɔ no nhyɛ wɔn nkɔmɔ gyina sɛ wɔpo wɔn koraa nti mmerɛ bi ebi mu a Ozia yɛ ɔkɔmɔ asɛm paa ɛdɔ ɔso ɛma Asiria ɛbɛtu wɔn ɛna ɔkɔpa yi ma wɔn kuro tena asase no so tìdɛ Samaria foɔ a na wɔn to no na yi nkɔlu wɔn sɛ wɔn nyɛ wɔn nya no because ɔhene ɛbɛtu wɔn kuro wɔn pɔɛ ɛna ɔkɔpa nkɔfɔ wɔn fi fa se kɛyɛwɔ kɛdeɛ ha se na kɛdeɛfoɔ ɛbɛtu wɔn nyinaa de wɔn ɛbɛtu wɔn ɛkorɔ ɛfiri ha se ebi wɔkɔ ebi kura no a Tamale na ɛkɔfɛ nipa bi nso ɛfiri Tamale abɛtara ase yi na yɛ sɛ afei no na yɛ sɛ nka ɔmo baayɛ no deɛ ni bia wɔn to sɛ ɔmo yɛ kɛdeɛfoɔ bio anayɛ saa but ɛne bɔ adaka wɔn asɛm ɛni akyerɛkyerɛ no na du wɔn ɛwuru Samariafoɔ no sɛ na saa Samariafoɔ a ɛbɛka wɔn asɛm yi ɔmo nso no ɔmo nye apamfoɔ ni ɔmo nso de tora no nko ani ɔmo nso ɔmo ban bɔ Samariafoɔ no ɛka wɔn asɛm sɛ si yɛ ɛka wɔn asɛm yi Jewfoɔ no ani apamfoɔ ni abanada nko ara na ɛyɛ ɔmo nso ɔmo ban bɔ ɛna Samariafoɔ nso Mose nwoma no nko ara na ɛyɛ ɔmo nso ban bɔ ɔmo nso nyɛ diifoɔ no nso deɛ ni ɛyɛ sɛ Samariafoɔ no ɔmo di ebie Jewfoɔ nso ɛdi ebie afei yɛbɛka akristofoɔ no nso deɛ sɛ akristofoɔ no deɛ ɛyɛ hunu koraa ne sa amen ɛne wokɔkɔtu bi firi adiifoɔ nwoma no mu ɛde kyerɛ Samaria ni a wɔne wɔne ni ɔmo nye ni koraa sɛ akyinnye kɛseɛ bi ɛsɔre ɔhene ebi mmerɛ so ɔhene kilomita abrɛ ɔhene ɛfɛ no kilomita akyinnye kɛseɛ baa Samariafoɔ no ne Jewfoɔ no ntam gye akyi bebree sɛ Jerusalem asɔndan na ɔmo si yɛ no ɛni sɛ nkɛse ne si de ɔmo si Jerusalem no Jerusalem yɛ bea bi a wɔn na wɔsɛ ɔmo si temple ɔmo kura esi ɛsɛ nka ɔmo si ɔmo esi ɛwɔ Samaria ɔmo akyinnye kɛseɛ paa yie ɛbɛda ɔmo nta a ɔmo deɛ Jerusalem deɛ no ɔmo nyi ntoma sɛ ɛhɔ na yɛ kɔnkɔn bi ɛsɛ nipa kɔ ɔmo deɛ ɔmo nyi sɛ mountain Jerusalem sɛ wɔte mante Jerusalem pɛn a ebi ɛna wɔn te ɔkɔ baa do wɔn sɛ hɔ na ɛsɛ sɛ nka esi na ɛkɔ asɔndaa no esisie na ɔmo de no ɔmo po Awurade Jewfoɔ no bi ɔmo yɛ biara no na ɔmo nyɛ yɛhu Samariafoɔ nso yie ayie Roman Catholic Church nso ɔmo nso adi fa from yɛn Christian Bishopfoɔ Bible no ɔmo yɛ Bishopfoɔ Romanfoɔ yɛ Bishopfoɔ yɛn ka ne sɛ deɛ na ekura yɛn na ɛkenkan no a mehwɛ mu preachie na mo nso mo kɔ ɛbɛn nyinaa no ɛna Protestant Bible asɔre a ɛnka Romanfoɔ deɛ ho no ɛna ɛyɛ wɔn deɛ Romanfoɔ nko na wɔn Bible ɛna asɔre a ɛnyɛ Roman no nso wɔn nko na wɔn Bible deɛ ɛwɔ asɔre a ɛne Romanfoɔ Bible no nyinaa mu no ebi wɔ Romanfoɔ Bible mu ɛna deɛ ne mu deɛ ɛwɔ Romanfoɔ Bible mu nyinaa no ne nyinaa ɛna ebi wɔ Bishopfoɔ no nso yɛ Bible mu ɛnti aseɛ Romanfoɔ Bible no ɛyɛ sonko ɔmo Bible no nso yɛ sonko sɛ wonya time Romanfoɔ Bible no yɛ sɛ yɛn nyi koraa no about 82 sɛ wɔka ɛka 82 books apamabaa ne apamofo nyinaa ayɛ sɛ wɔyɛ mental nka baa hɔ ananka nipa ayɛ sɛ mo nyinaa New Testament yɛ sɛ wote firi mu anatɔka sɛ sɛ yɛn ɛkɔ school mental sɛ na ɛnam abaa na wɔkyi hwɛw saa hallelujah ɛsɛ apam foforɔ no mo nyinaa ɛwɔ mo sɛ apamfoɔ bɛbi sɛ ɛna panada nso de ne nyinaa ka mo mana yɛ but Romanfoɔ no yɛ 66 ɛne deɛ bɛyɛ mu ne Romanfoɔ ɔmo nso ɛyɛ no nti ne ate aseɛ Romanfoɔ Bible nso wonya Romanfoɔ Bible no a ɔmo Bible no
paa na ne go pɛ Volgate saa Volgate on my ball na me the exercise na e bia e ka no aso kakra na e paa yie the American say saa Volgate na me ka no aso saa Damascus the first na me ka say osi abadafo bishops nyina Roman bishops nyina owu I for council of Rome omo sia imam gate isn't it in right mental council of Rome omo sia 382 na council of Rome sia na council of people and also sia council of people under Saint Augustine omo sia that he said 39 council of people share that way. E ya go to here e go be Jacob to go to here na ye ka nyina no information na ka ho pepe council of people share 383 ana 382 and a council of Rome share very good and a council of people so 393 almost share confirm the Roman police na so police na nobody to me say books we and I say e can carry ya sorry almost share and a council of we can na council of Carthage so almost share share sa gele man hu bi say o me sa gele ho be say sa no man na say can carry the council of Carthage so be share ewo 397 no mo afem here say ampa eye say enoma no because that time Africa no munya problems by you nyam so no e won na bebre mu akiri ye beka enwo asem na the American say sa council of Rome mo share say 383 or 382 no aye kan one asem mo share ye no books no a omo ayi free Septuagint no no ni na no omo YouTube so council of Athanasius the omo rejected Athanasius no oya sara shene de we are deep for the enemy of almost the deep for the Old Testament no Bishop Athanasius the true and no only here and then Bible na here can kai and the New Testament they can home but the council of Rome also there omo there abadafo ehia no omo po no omo de kan ho and council at the Roman for Bible no so what do was in Kenya at least when the better answer so the says I can hold ya and can go back to two I hear all Bible I want you to say and you never call asam hallelujah maybe I tell the and all book you know so Roman for book no bia e di ba ko on fa apocrypha to be able to name by the movie at the name by the other as we go back to them apocrypha and as say o ko store bra the Bible shop like some people we better apocrypha o ye dia to we never can be by na the chair e common book some and as apocrypha e mi e agba say hidden message as in the same way Asia ewu ana almost different apocrypha ana canonical like Roman for Bible o come on here so dia na can say no ono ko na so bi open Bible no ye friend apocrypha no bi atra good news Bible no we good news Bible no ya na so mu ya o ya e bi wa topic bi wisdom and then other books speak exercise but ya can say no mo pa mo no I don't know council of Rome accepted say e book wa e say o mo tu mo nsa books no o banya book be the topics Judith and wisdom of Solomon Sirach and Baruch and letter of
Jeremiah and then other books bebree Susanna and a bear and a dragon. Ubenya first Maccabees and a second Maccabees, even third Maccabees, fourth Maccabees. Books no bebree and a woman. For Bible and it took us and some of though Western churches in India, no more and cancer. And then also, he might not touch the woman could grow. When you woman is, I don't know what woman so in say. No, you guys are there, woman for Bible and go. I don't know what you know about it here. Or what you say, Bible per se. Because Bible, a woman can still see, I know, Ubia can kind of. I don't get Roman for Bible. Roman for Bible, I put up a come home. I come home. It's a movie. Now, another American said, Damascus, the first one, was Ubia near Fernand St. Jeremy. If the person of the Masia, or Martin Independent Fernand St. Hallelujah. Martin Linda. Sir, St. Jeremy, or in the Fonka, or in the one very Greek, what Greek Casa, what in Latin Casa, and was at Hebrew Casa. In the Roman 4 Bible, one of man today. They are very 4 gates now, 4 gates now. For a woman, Libya, I don't want to Latin Casa. Bible, from the Damascus, the first now, and Omasa, St. John, St. John, one of translating the free Greek Casa. And about Latin Casa, on Bible, and the Roman, the Phoenicia, and the Mudikin said, when on Bible, or mentioned that the Roman Bible, who was our Romans of Phobia, and will be up a new Roman soon. Now, what you here? When we say on Bible, they are very important. Remember, Sabbath, the moon, Sabbath, the people. Now, St. Jeremy, when in the 4 you now awakening. And you are also translating Septuagint, according to in some connections, not grammatical errors. Septuagint is no more from so I can do. I can be from so. Hallelujah. And to honor the Bible of translating and a very Vulgate, and a Roman for you soon. Now, some Vulgate, and how far books to go more. And it, and it, President Bible, and then they'll come. So I can try. Second Maccabees chapter, Maccabees, chapter 12. We are time now. Okay, Kaya. About on Channel, about for the affair and Raphael. On the 100 angel, the affair, 1,000 after Raphael, angel Raphael. Hey, you did that. So, some water is about Raphael. What for Raphael? Hey, hallelujah. What for Raphael? Oh, kind of once more. Or kind of once maybe. Oh, one guy, woman said. But what for Raphael, you know? And topic 12. Topic 12, no one can. Topic GOBIT. Topic. On Bible, Bible, and also a book that says the offer. Jeremiah book or kind. A book I can't say the a very much as a business now. I go to the same people. Why is it over? Jesus and several. Any business here. Yes, and so I can't anymore. I don't know. Just and yes, you go to here. Yes, go to your plan and whatever also. Praise God. Sir, okay, guys, Maccabees, no, the Americans that 12 the bigger go to it. Second Maccabees, chapter 12. No, and wonder, okay, I want to say, oh, vampire, no, Obi, ọmọ náà wọ́n yà dìbò ẹ̀fọ́ a ọmọ wù bọ̀ ní bèbèrè inú àbọ̀sọ̀mọ̀sọ̀ bèbèrè inú amúnwò àbọ̀sọ̀mọ̀ ọmọ dídà bọ̀ mpa yẹn sẹ́yìn nyànkó bọ̀ sẹ́ nyànkó bọ̀ nfa ọmọ bọ̀ ní ọ̀yẹ́ nyinaa nkyɛn wɔn
Kasa enum no saa books no nka no ne bebre mu a ma nipa ho se ye bon pa ma obi owura no a enya fo so e was saa book na kasa ne wo saa o ke nka ya wo se church saa ye ma bebre si e bon pa ma bufuo no ne and because I can't and I give up on it. Kale Bible no Maccabees in here. Go and carry very good because I can history. The new history in here, yeah, a year. Or just another never. I said, you what they are. I said, do's and don'ts here. Then find everyone. Then just yes, I will. To Roman for Bible and Catholic Bible and then Protestant Bible and other crop. Did you pray and then yeah, fucking kind and never one and buy. But it's a middle Bible, yeah, my price will be a fucking kind. When you go to the Bible, mind you, that's you know. The Messiah come and send me. Bible, never one thing, so that I'm a one thing. And my one thing. Now I'm performing check, Messiah back up for crop. On one by blue class, I'm not beating to more. That's all. What is a Bible time? I saw you control Bible and a map on channel. And now, young control one, a map on channel. Yeah. Yes, from Swan, Bolivia, Yaba, Obia to come assembly, Obia to Channel, Obia to Fagobuchi, Obia to what's not so easy. Anytime on that, I want a swimming ground. No, I saw for you now. And any about Jim Pascal. And then the mom here, nearby, and more than I'm going to tell. And now a bar on here. Obia, the Fabian kind. No, we are which him here. And I can't answer. Not a new. The public never war on channel. And then we are there, and then I can't get it. And then I will be out for Bible channel. But we said, I can't get it. When the person said, I can't get it, I put out one time, I can't buy it. We won't be able to sell it when 7 months. There's no any idea what can I hear. Aha, and if I said, I can't get it on the year, that one, not Emma Montano, and the year. Hallelujah. Okay, if I said, a bar until we have fucking cat. And the mom was about until we have been carried, and they are not very good. The American said, some books laying on the most of the doors. Even, sir, and now anyway, Okomwa, books were pretty hard. It has a book of a section. When a man body actually, now one year tomorrow, sir. Bible right, it cries and see a sort of for and the answer. And your Roman what ya, and your Roman at Nessus, when you're Roman, no Roman, sorry. Almost a room and a character for Sosson. Now, another years I say we, and there's our books you are making by, and a council of Romans, SCIA, almost actually the same thing, and a moment a year addition, and it become. Every color of water. How many of the other step one and 3 some medical says a 20 to become in what you are saying. No, in a tomb. And I will also reject here. Now, at the next year, so the Timino, oh, my answer, Maccabees, no. The maker said, I was at 20 to million. Always near it. And now I allow Christians now. No, I'm sorry, that's only a share. Athanasius, Bishop, that's all the man. Only the number making kind, Apocrypha, they make a making kind, but not a very good year, the final story. But a boy is for a pa. Look at the one somewhere there. That's what as long as that's all here. Then you say, oh, can come from person by a can bra. Oh, can car there, and so on, can car and can you? What's the other year? Come one today. Did they come once in the year? Can you come once one again? That's it. And I'm saying, you said, I say, Jesus,
na ebia ne bibi ne Mary obere pa yi obibia mo nkonya no ne so ne onkonya no mokora wonte no kora mfi ne hokora yete sa se boyi ana ye anasa ke antie no ke asam de no kora ne ngala de mo kora ne no kora asam de ho en okra na enimu ana me ka tira so boyi se imebere wa yi nkan wansam o ka se Jesus got to as young one said, "The moon be a one or bad hour or dear, or not to on also say we didn't go upon." If you say, "I say, I said, Papa, and I said, Papa." So for no pie, which I said, "I'm saying, no, I said, and yes, and Papa, because I said, Papa." Now also, come on, I said, "Yes, and Papa, and yes, and Papa." Or catch there, Jesus, and yes, young police, or catch there, as young one said, as young for. So moon will be obi. Any oba and a woman no dear. So I didn't put up some person and a monk to know what a monsoon. Would be any oba and a woman on a monsoon, one day we have a monsoon. And yes, and Papa, and I just and Papa. And yes, and Papa. And yes, and Papa. And if I say, and I said, and yes, and Papa. And yes, and Papa. And yes, and Pa, and yes, and Pa, and yes, and Pa. No, I want to say yes, and Pa, yes, and Pa. And some of them is yes, and Pa, yes, and Pa. And then I'm in you. They say, Jesus, I catch this young one and say, "Let's hear for them." So who will be a 1 year opa and a woman more dear, or not any panel. One among the two, among some. On the moment, on the moment, we have to be the annual ban. I want to. And I am Sampa. I am Sampa. What was saying as a Mamma, someone when you small was saying as a Mamma, you should be. What was saying as a Mamma, so I am Sampa. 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 Hallelujah. Amen. I will answer. Obi na no. Na obi ba mpaya ma obi a owua. Obi ewu. Na ba mpaya ma no se ebani hunu mo bo. Ebani pole pole nche no. Bo na ko buku na mo nka buku ni na America ni na no e wo kwa obi bi ato no nka ye se mpogo. Obi ba mpaya ma obi a wowu se na mo pon fa ne bone nche na rode bone bi a woye bia rode me so fa ne bone a woye bia che no na gine nkwa wa de papa hallelujah and then some of you obi ewu ya bompa ya ma na so oware ya bompa ya ma omo wu se Jesus udimu omi abone for there na so ba for mo ni bi omo betre mi asa pa che omo ba ni ampa ma so na che omo kra esi wo eyi so bi mo mpa ya ma obi ewu se na mo pa ba ni bo se for ni fe mani pa se ba ni fa ni bo ni che no wa ya bo ni so ase for ni fe mani pa no aha obi se adina oni ye no eye nanso ani na ani na mo pa ya nkonti eye enti se se no muwa mo bi a mo pa ya ma ho muwa obi a mo pa ya ma ho hallelujah okay Bisa na beba buwaye na me sa busa no bi osa na ya nche gbesi na mo nya ho picture na bi edie enti Jesus wo fi Mary anwa ayam bone Jesus ah ye nyina wura sa o do no pia Mary anwa
No final one. What's it? Why Jesus? I money. Hallelujah. The other one say, "If the Bible says I am one." Just the air can say, and said the other one said, and said we are for BR. I said, I ordinary fear, what we are for BR. Said, Obi, every on the most often a noon, and there's a piano for the noon. I'm not here, no, I feel no, Jesus, yes, why money? Jesus, yes, why money? Hallelujah. What do I say? Yeah. Jesus is the answer. Praise God. The question is, I saw my son, I saw my son. Somebody was over my son. Obey son, I want you. Go in the first place in the book in the condemn. They were the American say, anger, you may say, oh, yes, or if you don't let me again. Samari onkunya no da bia wo na chisere ko pamera so ko be Yesu na bi wo Yesu nso a be be wo na bi wo no so onkunya na bia ana da bia Yesu ya fa moto na so fa moto na wa funa no na so fa moto no na eto mo sinti bia Yesu ya fa moto na so mo ntene hallelujah let's say there's a book yeah, from there, say, "You bring your answer." And now, but some say that one and said, "Am I to you? I agree." Jesus is very awesome. But now, you're going to ask me to be a pony. But I'm going to be a yes, Jesus Christ, obey yourself. No, obey me a pony. They will be a bonnet and one year. And answer on to me, what is that? Or on to me, on to me, bonnet, as a year. Tell me, I'm going to be a boy, I'm going to be a bonnet. Mamma, you near the Gazania, mean to me, was somebody because of the nation war. So then I know. I know. They will obey you, they will have been to know. If you are something else, you know what you are. As the best going to you want and combine war. This has a very asset in your panel. And combine me a one in a 1 year. I said, 1 year, 1 year, come on to me, only 1 to me, 1 to me, no, I'm not better than you, and Sunapa. Jesus Christ, a Radibano, the Papa, and come over to me a bonnet. You will bonnet here, while you put on some and go back to me a bonnet, and go back to me a bonnet, and come over to me a little while a bonnet. Mamma's away. And only said, Jesus Christ here, bonnet here, won't you your bonnet, bonnet pie, won't win yet, won't win your bonnet, won't win your bonnet, won't win your bonnet. Hallelujah. Jesus, and one minute upon it. Hallelujah. 1 minute upon it. What we are upon it. And what we are upon it, or upon it. And you better have a very young one. Let me as I'm not you. Asano emu ayɛ paa ɛnsɛ de nua na akɔ so ɛna Nyankopɔn ɛde aba han mu ama yɛn yɛsɛ ɔba bɔnten na ɔtiisimfoɔ no deɛ wɔn de tum sɛ Jesus Christ no ɔbɛtumi ayɛ bɔne na ɔbɛɛ wiase nso no ɔyɛ bɔne wɔn de tum sɛ ɔbɛɛ wiase no ɔyɛ nipa a
otumi yɛ bɔne ɛna ɔyɛ bɔne nso wanyɛ bɔne a saa maka yi wɔ mu na kaa saa mena ne ɔne ame sɛ Jesus yɛ bɔne ɛmpare ne paa sɛ magye ni sɛ ibi magye ni 1 minute magye ni 1 minute koraa second koraa sɛ Jesus bɛ wi aso ɔyɛ bɔne ɛmpare me na ɛmpare mo nso so amen ɛmpare mo koraa sɛ Jesus ɔbɛ wi ase wɔbɛ sɛ ɛmpare mo sɛ ɔbɛ wi aso ɔyɛ bɔne o sɛ wɔte aseɛ 1 minute koraa me ni saa na me ni ba ne ɔmo de ɔmo ni sɛ ɔbɛ wi ase no ɔyɛ bɔne bɔ wanyɛ bɔne a ɛnkasɛ bia no so no ɔne ɔbɛ bi nim abɔso mmiɛnsa ɛwɔ mu saa sɛ mɛ wɔwɔ tena wanyɛ ne ho asɛm a wante aseɛ yi a asɛm a nade bɛyia no ɛyɛ asɛm hia paa yɛbɛkɔ awurade anim onyankopɔn asɛm aba yɛn nkyɛn saa mɛ yɛsɛ deɛ awurade n'asɛm a ɛkyerɛ yɛn no ɛnɛ yɛka nsɛm sɛ yɛka nyinaa mu ano books no yɛnya ɛnka baako a ɛka mu yɛ makeonism no nso makeonism no nso no nso wɔ book saa makeonism no ɔmo nso book no ɔmo deɛ ɛkɔyɛ Paul de nyinaa no Paul books nyinaa no ɛne Luke ɛna four gospel no ɔmo de kaa ho ti deɛ ɛyɛ apanadaa no nyinaa deɛ ɔmo rekɛkye ɛna ne ga akɛkye ɔnapa no sɛ baabi a maka bi a yɛbɛbɔ tiwfoɔ nyankopɔn di ɔmu na tiwfoɔ asɛm bi a ɔmɔ deɛ ɔyɛkye oyi firi hɔ nti ɛno nso yɛ book a na ɔmo nso nnipa kɔ ɛbɛn bebree no a yɛba anyinaa nkɔ bebree paa anyinaa wɔ many years bebree ebi sɛ ebi bebree no na mmaa no so deɛ na te awadeɛ esi asɔre esi awadeɛ kwan sɛ mo wɔn nneɛma sɛ nyinaa yɛn wɔn nneɛma sɛ nyinaa obi aware tí a sɛ kó abasɔ ne bi kó a deɛ ɔware da kó nso do wuo ɛnni saa mmaa no ankasa no na ɛma asɔre no mu tena no ɛna ɛbɛyɛ deɛ ɛna sɛ nka yɛ deɛ anka bɛyɛ deɛ ebi si nka yɛ deɛ hallelujah ɔmo so a na ɔmo nso ɛdidi a ɔmo nso ɛde yɛ asɔre. Ɛnna sɛ ɛnan nsɛm nyinaa na obiara na futuo ɛwɔ ɛho a bishopfoɔ bible sɛ mo na bishopfoɔ bible no book sɛ na wɔn protestant bible no sɛ ɛna catholic bible so ɔmo yɛ ɔdi a ɔmo documente pa ɔmo implement ebi ka ho yɛka bɔ sɛ catholic bible deɛ ɛhɛ ne books no ɔka yɛ a ɛna mo bɔ mi obi ne nkyɛn ɔmo de bi ɔmo baako bi akyerɛ bɛyɛ. Topics ɛna Maccabees no ne deɛ keka ho bebree kɔkɔ a bohu ɛna ɔmo bi to hɔ sɛ ɛyɛ book a yɛbɛtumi yɛ asɔre ne yɛ pirikyi na sɛ nyɛ saa book no deɛ anka ne nti no ɔbɔfoɔ bi ɛfrɛ no sɛ ɛna ɔyɛ bɔfoɔ foro ma me na saa bɔfoɔ no kan sɛ ɔne yɛbɔ mpaeɛ a yɛ mpaeɛ bɔ no ɛfa no so ɛkɔ gya ne nkyɛn sɛ mpaeɛ a yɛbɔ no ɛfa no so sɛ ɔka saa topic na mohunu sɛ na wɔsi ɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm nyinaa mu deɛ mu no sɛ romanfoɔ bible nkɔ protestant bible nso nkɔ jewfoɔ bible nkɔ samariafoɔ bible nkɔ ɛnyɛ saa amen obiara te aseɛ tiɛ nso no ma mpa sɛ obiara te aseɛ wie ɔmɛ nsɔre yɛ ɔyɛ nipa a asɛm biara ni ne hɔ na ɔmɛ nte aseɛ saa ɛni sɛ nkurɔfoɔ bɛ keka sɛ ɛyɛ deɛ nea ɛsɛ sɛ ɛbɛ sɛ Philip twerɛ book na Philip atwerɛ book no ɛnam sɛ deɛ ɔno ahu ɛna watwerɛ no ɛnam sɛ ɛnka Jesus ho asɛmpa ɛnam sɛ ɛnyɛ book bɛfiri ɛnyɛ book bɛfiri awurade na deɛ ɛka ne ho asɛmpa deɛ ɛne na mo agye ato no ɔkɔtɔ deɛ ɛnya nkyerɛ deɛ saa Philip atwerɛ ɛma no Philip kaa ne ho asɛm ɔnyɛ deɛ mo sɛ Philip book no ɛnyɛ book papa deɛ dɔɔ ka faa ne ho deɛ ɛne ɛyɛ book papa mɛyɛ kaka sɛ ɛfan na mo de ɔkɔ asi wɔ asɛ na ɔka yɛ obi mu de ɔde ne wura na to ɔnka ne saa
Oto ma so mu. O so fe ni wura. Obi o be ni wura na to wura be o na esa wura no. O se ni wura. Awale for wa say no. Mo fe ni no fe no kuru no say. Ade. Obi ni be ni wura no. Ti ọmọ na jẹbẹ nkwa ọmọ si jẹbẹ nkwa na mẹrin nkwa na Yesu yẹ wọn ni ṣe ṣe ayẹ adé maame nkọ ẹ sún ẹwọ pọ adé sẹ àwọn fún kàmi na mìíràn kọ mẹta mìíràn kọ mbàbà nkyẹn fọmọ nkọ kyẹn nsẹ bebree ẹsẹ ọjà ẹ ẹsẹ akọ ẹsẹ okunafoɔ ẹni kura mu ni wọn nya dẹ ẹni adi bebree nsẹm wọ ẹsẹ nipa dẹ ọsẹ nsẹm nipa dẹ. Na mo ni o me ya so ya na nsɛm ni nsɛm ya o de bɛti afa Jesus mu bia sɛ anya mo ni o mo bɛsɛ asɛm ya o bɛti afa Jesus mu bia obi o ka Jesus mo sɛ mo anya bia no o budi sɛ Jesus ya bɔne bia no e ba de bɛsɛ no Yesu bɛ bia so anya bɔne da na me tinu sɛ me panga wo sɛ wo tumi nya bɔne bia na o bɛ ba bɔne me tinu sɛ me panga wo Hallelujah. The guy said, "This is the way I saw. I never met them. I'm going to say, "Man, I'm not going to get one of those." We better on. We better on. We better on. Amen. This is the way we answer. We are never going to. That's it. That's what we are doing. 1 year. So this is what yes, what we find some power because what we find some power because what we find some power because what we show because what we do be at what we do be at na yɛbɔ mpa yɛ sɛ wo sɛ awurade mu yɛbɔbɔ yɛ sɛ yɛbɛyɛ a ɛbi sɛ ɛmu bi bɛtumi atia wo deɛ wo sɛ aka ne so mu yɛka ne han mu yɛnyɛ nka sɛ na ɔbaa na yɛ na wontumi yɛ ɛne ka sɛ wowɔtumi yɛ ɛne wowɔtumi yɛ yɛ ka sɛ wontumi yɛ nso a yɛdi atoro ɔwo din mu ma wo ntɔmɔ nhyɛ yɛ ma yɛbɔ mpa yɛ sɛ wade sɛ ɔmi yɛ ni na yɛanka biribi a ɛbɛtia Nyankopɔn de pa no ɛna yɛanka biribi so a yɛankata biribi a sɛdeɛ wɔteɛ so yɛankata so ɔnyɛ nimonyam ɛwɔ mpaeɛ saa nɔfoɔ no se ɛbɔ mpaeɛ a mpaabɔ no yɛmpaeɛ a yɛbɔbɔ no ɛfa ne so kɔ agya ne nkyɛn dɛ yɛbɔyɛ sɛ nnipa bi ɛwɔ Onyankopɔn ne nipa nkyɛn sɛ yɛn mpa yɛ ayɛ kɔ no ɛfa no so kɔ gya ne nkyɛn ɛbi ne wo kristofoɔ ɛbi ne wo paa
Yɛnti ase na afei gyina so mpa yi gato. Samaria fo bɛnya nkwa deɛ ɔmo po adabu so na ɔmo fa atoro akwa sɛ ɛyɛ ɔmo book no. Na Jewfo nso ɛpo New Testament no na ɔmo ɛfa Old Testament no ɔmo bɛnya nkwa deɛ. Na nkurɔfoɔ ne Caliph nso ɛde bi kaa ɛho no ɔmo nso bɛnya nkwa deɛ anaa ɔmo nya nkwa. Yɛhwɛ Awurade ho ne nkenka yi o. Samaria fo bɛnya nkwa. Ɔmo apɔ adiifoɔ no nsɛm. Jewfo bɛnya nkwa. Ɔmo apɔ asɔfoɔ no nsɛm no a ɛyɛ no. Asɛm sɛ bɛ sɛ Awurade sɛ Awurade mu yɛ mmɔbɔ na asɛm biara no bibi nti yɛampɔ yɛbɔ mpaeɛ. Wobɛpi Nyame asɛm no na ɛyɛ bibi ntia. Ɛyɛ bibi nti na ɛbɛba na apɔ Awurade asɛm no. Yɛnkɔ Awurade anim. Anwummerɛ dwumadie nyinaa nkɔ Awurade anim. Sɛ Awurade wo hɔ no ɛfa yɛn nante na ɔmɛ yɛade no ɛnsi ɛpio biribiara ho na deɛ ɛtie biara no ɔde ma no nka yɛ mu ɛnɛ Bible no ntase nyinaa no yɛhunu ne din yɛhunu yɛkɔmpaa yɛhunu kwanfa so twene yɛhunu ɛberɛ kɔmpaa na ɛyɛ Bible ahodoɔ ɛwɔ nyinaa no ɛdi ka ho bio yɛ ɛbi bia ka ho bio nti na ɔmu awie no ɛno ara no yɛhunu nyinaa wie bi a na afei adwuma yɛ baba yɛ so ɛdeɛ bɛn yɛ ka kyerɛ Awurade yɛ asɛ ɛbɛ Awurade sɛ ɔde nsɛm nyinaa kyerɛ yɛ anaa sɛ yɛ ntɛm bi nkyerɛ no sɛ nyinaa yɛ ma yɛ no nsɛ ɔmo yɛ ate no sɛ ɛyɛ ɛso yɛ ne bi a asafo Awurade din ɛyɛ kɛseɛ na wakwan nso yɛ ɛnsa da biara da obi ne wo nkyɛn wɔ ne nkonyam deɛ wɔteɛ na wɔteɛ. Ɛnna wɔn wasɛm akyerɛ ɔmo yɛ mo didi ahodoɔ bi ne ɛson ne books ahodoɔ bi ɛwɔ. Awurade nsɛm wei na obi te na obi so a obetumi anya nkwa ɛwɔ bere yi mu. Wɔn nsɛm sɛ ɛkyerɛ sɛ dɛm a yɛn ho bɛyɛ den na obi bira ka bibi obi ka bibi ne wɔte bibi a anyi yɛ mama ebisɛ wɔn de ka yɛ ama yɛate ɔmo yɛ ɛna ho ne mo tie. Ɔmo yɛ sɛ ne ho ansa koraa ade wo sampa saa kuusu nyinaa ne deɛ ɛnam sɛ ɛnka kuku bi ɛnka wo asɛmpa biara no ɛyɛ noma a ɛne sɛ didifoɔ ɛso asoso koraa na kuku ɛka wo asɛmpa biara ne ɛkyerɛ sɛ wo na yɛ ade nyinaa so wura ɛyɛ noma bi a yɛdiri wɔ yɛdi akyerɛ a yɛbi na nkwa ɛde ɔbɛyɛ ɛhyɛ wo nsa yɛate ɛda ne nsa yɛ mu na ɛtumi mmɔ wo so mmɔden ɛda wo ase ɛwɔ Yesu Yesu di mu. Amen.